wasɛm nti na afei yie awurade nsa bɛbie nkɔɔfoɔ aniwa na wasɛm nkɔnkɔn a ɛbɛn awurade bɛsiesie wɔn na no nso abɔ yɛn bɛ yie na yɛtena sɛ wɔ ani ɛwɔ adeɛ nyinaa mu awurade yɛbɔ mpaeɛ bere mu de tene yɛ tamfo ankasa obie nkɔɔfoɔ ani ɛwɔ nsɛm ankasa ho ɛda wase ɛwɔ yɛn awurade yesu din mu amen. Hallelujah. Yo yada awurade ase sɛ awurade aka yɛ nyinaa abo ano na afei yɛbɛtie ɔno awurade asɛm ɛm sɛ igu so ɛne mo asua nneɛma bi nneɛma no a anaa nyankopɔn asɛm a yɛkyerɛkyerɛ mu nyinaa no obiara mmɔmmɔden sɛ asɛm no ɛbɛyɛ wɔn ara ne tia ɛnyɛ asɛm a ɛbɛyɛ wɔn wo tia nkasa na ɛbɛma wɔn ahunu adeɛ nyankopɔn asɛm a yɛde ɛma mo no obiara apla mfam na ɔno ara life mu na ɛhia wɔn sɛ ebi a obɛfrɛ na waka nyame asɛm akyerɛ ne wɔn meba kyerɛ sɛ asɛm no ɛreba no na ɛyɛ wɔ asɛm wankasa na biribi a ɛwɔ ho a ɛnyɛ no na asɛm no eyi fi wankasa na ɛtenetene na ɛhia sɛ bi a yɛka sɛ korɔ no nyɛ yɛka sɛ awaresɛ nyɛ yɛdi ho adanse akyerɛ bari yɛn nsa mfa ho nkwan nkyerɛ sɛ awaresɛ yɛ nyankasa a ɛmɛ bɛyɛ na yɛbɛka nyankopɔn asɛm na wie ɛdi nyankopɔn asɛm a yɛretie nda biara no yɛretie no asɛm no asesa yɛn asɛm no asesa yɛn na afei asɛm no de yɛ akɔ nyame nkyɛn na yɛtumi abɔ bra pa wɔ wiase yi mu ankasa na yɛn nso yɛnam so de atu nkɔmfofo ne yɛkyerɛkyerɛ nnipa sɛ ɔmo nso ɛma mmɔden sɛ ɔmɛtumi asesa ɔmo abrabɔ na ɔmɔtumi ɛde ɔmo ato awurade soɔ hallelujah nti yɛn mmɔden na ehu ne saa sɛ nyame asɛm a ɛba yɛn nkyɛn no saa na tie asɛm no botae paa no sɛ nyinaa de asɛm no bɛto yɛ akoma soɔ na asɛm no asesa yɛn na nkɔyɛ asɛm bi a yɛnim ɛwɔ yɛ adwene mu na yɛka kyerɛ nkɔmfoɔ ne mu ɛyɛ asɛm a yɛsɛ ɛwɔ yɛ mu na ɛne yɛn honhom ɛne yɛ manso bi a yɛkra ɛne yɛn adwene nyinaa yɛ baako na yɛka yɛn mu adeɛ bi anaa yɛka yɛn mu asɛm bi a ɛwɔ yɛ mu a ɛdi yɛn soɔ ɛho asɛm ne yɛka na asɛm a bi yɛateɛ ɛna bi a yɛka nkasa anaa bi a yɛkyerɛkyerɛ mo nyankopɔn nsɛm na bi a akɔyɛ sɛ ɛde asɛm no atene ɛnyɛ saa ne mu asɛm a ɛwɔ mu na wohu na wogye die na wodi suo na wode yɛ adwuma ɛna wɔn ho kwan sɛ wɔyɛ dɛ bɛyɛ woka nkasa yɛhunu nsonsonoe a ɛda asɛm a yɛtumi de tene ɛne asɛm a ɛyɛ asɛde sɛ yɛka yɛ asɛde obi bɛtumi anya aresa ne bi a ɔka yesu ho asɛm sɛ yesu yɛ man sɛ bi ɔyaresafoɔ nom ba na yesu ankasa na kwan nipa na nyɛ dɛ bɛyɛ mfa so but ɔtɔde yesu ɛdin yɛ dɛ bɛyɛ ɛte na ankasa ɛnyɛ saa na asɛm yɛti ankasa ɛyɛ asɛm a yɛn ankasa yɛde yɛ adwuma ɛyɛ asɛm a yɛdi soɔ na esiesie yɛn na afei yɛbɔ asɛm no ankasa ho dawuro na ɛnɛ mepɛ sɛ yɛkasa kakra ɛfa holy calling yɛbɛsɛ yɛsua bi kakra ɛfa holy calling kyɛ sɛ ɔfrɛ kɔnkɔn ɛna yɛbɛsɛ ɛne mu nyinaa ɛkasa fa ho na yɛhyia mɔ no yɛsua kristosom no nyina soɔ sɛ kristosom egyina yesu so deɛ yesu bɛkyerɛ no ɛna yɛfa no a deɛ awurade bɛka no ɛna twa toɔ nti afei nso ɛna yɛsua bi afa ɔfrɛ ankasa ho ɔfrɛ kɔnkɔn ɔfrɛ bi wɔ hɔ a na ɛyɛ ɔfrɛ bi a kyerɛ sɛ ɛho nteɛ ɔfrɛ bi wɔ hɔ a na ɛyɛ ɔfrɛ kwa obi afrɛ wo kwa wankasa mpa biara nkyerɛ wo ɛna ɔfrɛ bi wɔ hɔ bɛtumi afrɛ wo manyɛ deɛ wopɛ tie no ɛna ɔbɛka kyerɛ wɔ na mmom deɛ nti ɔbɔ odin frɛ wɔ no ɛna ɔbɛka kyerɛ wo ankasa nyame afrɛ yɛn onyankopɔn frɛ yɛn a yɛde ani tie na ɛna ma nyame deɛ sɛ vansɛ bi a yɛwɔ edwam ana wotee sɛ nyame frɛ wɔ ɛna wo ne nanteɛ na ɛba ɛna deɛ sɛ wowu na maako ba a kyɛ sɛ ɛnyɛ obuo deɛ ɔfrɛ yɛn nankasa no yɛmfa obuo a ne dɛ bɛɛ ama no nti sɛ ɔwɔ ni na ɔhu yɛn sɛ frɛ a wafrɛ yɛn ankasa no yɛmfa ahobupuo bi ana yɛmfa mmirikatuo bi ne mo yɛfa ne nsɛ bi yɛ adamfo bi na ɛfrɛ yɛn ana bi yɛ yɛnnie bi na ɛfrɛ yɛn ankasa a yɛmfa obuo ama nyame frɛ yɛn ne yɛtu mmirika na afei yɛba ne nkyɛn na ɛbɛtie asɛm a ɔse yɛbi a nti ɔbɔ odin frɛ yɛn nyame afrɛ yɛn wafrɛ bebree deɛ na nkakra bi na awurade ayi wɔ mo ɔfrɛ ne deɛ yɛate sɛ yɛsi yesu ɔba
yade na say Yesu obangasa na ye bedan ni ba no oba ni nyina nso adi akyerɛ na ayese fra nyame afra nso no yetime tena mu na ye besua na adeba ansa be go ofra no so no e ba sie wo se nyame na afra ama ye yaba ne nkyɛn ɛso se oba sɔreɛ wo ya safo bangasa yɛmpa ye besua church ɛnwa asɛm na na de edika sua ofre ɛsɛ nso nyame afra wafre we ɛne yɛ nyinaa aba ne nkyɛn enti yaba ne nkyɛn di a awurade ne yɛ betie ne ne di ɔno mom ɔde ma yɛn di ndi obo di mfra yɛ ankasa abrabɔmu ne ma bi yɛ ne yɛ bi si yɛ yɛbɛnya somdue ana yɛbɛnya ahotɔ ankasa nyame mfra ne a di ndi na awurade bo di mfra yɛ ankasa no ɛne ansɛm a awurade di ama yɛn no baabi ane yɛwɔ awurade fra yɛ nim ɛne yɛfra yɛn nso ɛne bi yɛn pɔ ɛde ɛma yɛn nso no yɛwɔ aso yɛbɛte ne yɛbɛhu awurade no sɛ afei de wɔde na afra yɛn nye ekuo ni abadwan ɛnyɛ asɔre ni aba anaba nsa bi a yɛkyerɛ oni a ɔwɔ asɔre yi mu woyɛ asafo bankasa ɛnyɛ saa ne mmom nyame na ayɛ dɛ ɛfra aba ne nkyɛn ɛso sɛ yɛde yɛn ho ɛkɔbɔ asafo bi ɛna ɛso sɛ bi a yɛde yɛn ho ɛbɛpam awurade ankasa ɛho na ɛnam sɛ nyame na ɛfra nti ɛne ne yɛ baako nyame ne yɛ baako gyidie baako ɔfra yɛn ba yɛn nyinaa kɔ nida baako ankasa mu obiara nko abusua ahodoɔ mu nipa ne nyame frɛfrɛ wɔn mo ɔman ahodoɔ mu nipa nyame frɛfrɛ wɔn mo ankasa yɛsɛ nipa man sɛ bi a colours bebree tuntum ne fufuo ɛne yɛlo nyankopɔn yɛ dɛbɛ ɛfrɛfrɛ wɔn mo ankasa kasa ahodoɔ bebree mu nyankopɔn frɛfrɛ wɔn mo obiara ne kasa ba nyame korɔ no na ɛfrɛ yɛ ankasa obiara nko ne gyina bia obiara nko na nim onyam obiara nko ne tebia yɛsɛ obiara nko ne sɛ de ositi ankasa but awurade na ɛfrɛ yɛn ɛnti tebea ne ɛwɔ mu nyame frɛ yɛn no ɛnkanto abusua no a wɔ mu nyame frɛ hɔ no ɛnyɛ na hia nyame ankasa meba kyerɛ sɛ wo tuntum anaa yɛ kɔkɔɔ anaa yɛ tebea ankasa ɛnyɛ na hia nyame ankasa sɛ ebi a woyɛ de hyeɛ ɛna awurade afrɛ wo wɔ anaa ebi a woyɛ akoa ɛna awurade afrɛ wo wɔ anaa sɛ bi a woyɛ nipa a kyerɛ sɛ woyɛ mpapahwe koraa wonsua adeɛ ne nyame afrɛ wo wɔ anaa yɛ obi a wɔsua adeɛ ankasa nyame afrɛ wo wɔ kyerɛ sɛ nyame frɛ no bɛbɛ brɛ no na bɛ nyame nkyɛn nkwasiafo bɛ nyame nkyɛn nkwasiafoɔ ɔmo ewiase obi anim so ɔmo agyimi bɛtuma bɛ nyame nkyɛn bɛgye deɛ ma na yɛ yie na awurade asesa wɔn ɛna nipa bi wɔ wiase nso yɛbu wɔn sɛ wɔn yɛ nyansafoɔ nyame frɛ wɔn nyinaa ebi yɛ hiafoɔ awurade frɛ wɔn ankasa ebi yɛ adefoɔ awurade frɛ wɔn ankasa ɛni baabi a ne yɛ wɔ awurade frɛ yɛn ankasa no ɛne ho hia na mmom mirika yɛde bɛ nyame nkyɛn no ɛne ade yɛ hia ankasa abusua a wofiri mu ba sɛ ho hia deɛ ɔwɔ ne ho asɛm ne yɛ ka nkasa na deɛ ɔwɔ ho asɛm ne yɛ ka nkasa na kura a wofiri mu ho asɛm ne yɛ ka na mmom yɛkyerɛ wɔn sɛ nyame na ɛfrɛ wo nyame mmom na ɛfrɛ wo ankasa na ɔbɔ biribi na wɔfrɛ wo wɔkyerɛ biribi so ɛna wɔfrɛ yɛ ankasa ɔsɔfo Paul kyerɛkyerɛ saa nsɛm yi mu ɛwɔ yɛdi kan bi Bible no ɛnkɔ Korintofoɔ nwoma a yɛdi kan yana mo kenkan ma me eba mo kwan mo kenkan ne anya smart ɛne na yɛhwehwɛ Korintofoɔ nwoma a yɛdi kan yɛti nson ɛne kyemu a yɛ edu nson egosi eduonu na ho bia mana twem na ha sei yɛkyerɛkyerɛ wo sɛ nyame na ɛfrɛ wo yɛkyerɛkyerɛ wo sɛ nyame na ɛyɛ dɛbɛn ɛfrɛ wo na wɔn frɛ nyame afrɛ wo anya sɛ ɛno nyina bo mo som wobɛwu akɔhye wobɛwu akɔhye ankasa wuze sia no a yɛbɛbɛ yie ayie bi ɛbɛyɛ biribi a wɔsi yɛ ankasa but ɛno mfa nko nyame nkyɛn deɛ yɛkyerɛ wo frɛ nyame afrɛ wo na seɛ deɛ ndi awurade ɛfrɛ wo deɛ ɔbɛsɛ wo yɛ ankasa na watumi yɛhu ɔfrɛ ankasa na ɛmɛ ɔbɛyɛ nkae ɛni kan ho sɛ ɔfrɛ no ankasa no ɛmu ahodoɔ bebree hɔ yɛwɔ bansa bi a ɔfrɛ bansa bi a yɛwɔ universal call nyame afrɛ ewiase santene nyinaa sɛ mu nyinaa ma ne nkyɛn ɛne yɛwɔ specific call yɛsɛ awurade ɛwɔ bansa bi a dwuma soronko bi de obiara nso di ɛne yɛwɔ special call ɛne yɛwɔ frɛ bi a ɛyɛ soronko special soronko ɛdɔɔso bebree ba ɛnam ne mu kasa kɔ atitiriw universal call ate frɛ nyame afrɛ ewiase santene nyinaa ɛsɛ awurade frɛ a wɔfrɛ nyinaa no ɛna me ne mo ɛka ho asɛm akenkama me na sɛdeɛ awurade akyama obiara ɛne sɛdeɛ onyankopɔn afrɛ no no saa ara na ɔmmɔ ne bra na sɛdeɛ mehyehyɛ no asafo nyinaa mu ne no ɔfrɛ obie na ɔyɛ twetiatwani anaa ɛma no nnane mmɔmnɔntɔni
ɔfrɛ obi a ɔyɛ mamrɔntoni anaa ɛma ɔntwa no twetia nyɛ hwee na mamrɔntɔ yɛ nso ɛnyɛ hwee na mmom nyankopɔn ahyɛdeɛ so die ana ehia frɛko a ɔfrɛ obi no ma no ntena mu ɔfrɛ wo na woyɛ akoa anaa ɛma no nhawo na sɛ wobɛtumi anya wo fa ahodie nso a fa no saa mmom na deɛ wafrɛ no Awurade mu no na wɔyɛ akoa no ɛyɛ Awurade de hyeɛ saa ara na ɔde hyeɛ nso a wafrɛ no yɛ Yesu Kristo akoa ɔtɔ mo aboɔden monyɛ nipa nko a anuanom biribiara a wafrɛ obi wɔ mu no ɛno ara mu na ɔne Nyankopɔn ɛntena amen. Eda Awurade ase Paul nso ɛtɛkyerɛ kwan yɛ Nyame ɛfa so ɛfrɛ nipa. Paul kyerɛ sɛ ebia wote ahemfie Nyame ɛfrɛ wo a woba bɛ Nyame akoa. So wo ahemfie Nyame ɛfrɛ wankasa a wobɛwoba a ɔsɔ wɔbrɛ ho asa yɛ dɛbɛ ama Awurade. Sɛ wɔn nso ebia wo asomfo a wɔsom wankasa a wɔn nso wɔbɛ Nyame mu a woba bɛ Nyame dɛbɛ akoa. Kyerɛ sɛ ɛne obiara bɛba biara no yɛba bɛyɛ akoa ma Nyame. Kyerɛ sɛ yɛbɛ Nyame nkyɛn a yɛba bɛyɛ akoa ama Nyame ankasa. Ɛne baabi efi a ɛne nneɛma bi a kyerɛ sɛ yɛne ehunu yɛ ho ankasa no Nyame na abɔ din afrɛ yɛn. Na nyɛ sɛ bi a Nyame ɛfrɛ yɛn no yɛbɛsua bi akra afa bi a baabi ani yɛteɛ a Nyame ma nsɛ bi ɔbɔ din frɛ yɛn. Ne mmom sɛ bi a yɛasetena mu ne yɛn tebea mu ɛne nneɛma bi a ɛhyɛ animonyam ɛne nneɛma bi a ɛhyɛ animonyam de nyɛ ne ho asɛm na Awurade Paul ɛkyerɛkyerɛ sɛ ho hia. Ne mu Nyame sɛ Nyame afrɛ ne yɛba bɛyɛ akoa ma Nyame. Yɛba bɛyɛ akoa buruburo ama Nyame ankasa. Tebea bi a Nyame ɔfrɛ bibia Nyame afrɛ bi wɔ mu biara nankasa no. Nyame ɛwɔ ho mu ayɛ ma obiara ɛne wɔde ama sɛ bibia esu obiara ne so anamɔ bi obiara tu biara no Nyankopɔn awɔ mu ayɛ. Na Yesu Kristo ne Nyame mu ayɛ a ɔde ama nipa. Yesu Kristo ɔne ne Nyankopɔn ne mu ayɛ a wɔde ama nipa. Kyerɛ sɛ bibia ansa no wɔ Yesu ankasa deɛ ɛbɛyɛ hɔ. Deɛ fa nkwagyeɛ si ebenya nkwa na abansɛ bi yɛn na ma na boro soɔ. Ne ani Awurade atena deɛ Yesu nkwa na sai mu ayɛ ne ɛdɛbɛ awɔ ne nkyɛn. Na Yesu yɛ bi kɔ no nso no deɛ ɛfa Awurade Yesu no aso ne pie na Awurade bi a ɔba na ɔbɛbu wiase ate ankasa nso no yɛnim deɛ mu ayɛ no so wɔ ne nkyɛn. Ɛnna Azia ka ho asɛm na Onyankopɔn wɔ din a wɔde frɛ saa nipa no ankasa maka saa ne yɛbɛsua ɛne nipa ne ho mu ayɛ ba Awurade ɛba ɛna Awurade gyina soɔ ɛne adeɛ a Nyankopɔn ɛgyina soɔ na afɛ Awurade apie sɛdeɛ ɛdi kan ne mu ka odiyifoɔ Azia asɛm no ɛne sɛ Nyame afrɛ wɔ na ɔyɛ osugyani nkanto sɛdeɛ woyɛ osugyani ankasa wobɛtumi yɛ aware ama na yɛ yie Nyame frɛ wɔ na wodi sugya ama no nhaw sɛ bi a wodi sugya ankasa Nyame frɛ wɔ na ebi a ɛyere bata ho ama no nhaw sɛ bi a ɔbaa bɛyɛ problem ama ankasa Nyame frɛ wɔ no na ma sɛ bi a abusua a wɔ mu meba kyerɛ sɛ na woyɛ abusua pani ama no nhaw Nyame wɔ mu ayɛ hɔ ma wo sɛ Nyame frɛ wɔ na abusua a wo na wotua no ankasa a Nyame wɔ mu ayɛ dɛbɛ ɛma wo na mmom yɛnyɛ no sɛ deɛ wɔbɔ din frɛ wɔn tumilika no bɛtie asɛm no tumilika no bɛtie deɛ Nyame ka kyerɛ wo wotie wie a wobɛnya mu ayɛ wobɛhu deɛ wankasa wo sɛ woyɛ wobɛhu deɛ wɔ sɛ wo ankasa woyɛ dɛbɛ woyɛ ankasa ɛni baabi efirɛ nkanto ɔma yɛhwɛ yie ɛna yɛmu biara ɛhwɛ n'asesena yie because yɛn nyinaa nya pɛ wɔ wiase ɛwɔ honam mu ebi yɛ nkwadaa Nyame afrɛ wɔn mo ebi yɛ papafoɔ Nyame afrɛ wɔn ebi nso yɛ nkwakorawa ebi nso yɛ mmerɛwa ankasa ebi yɛ nyinaa nya pa ankasa yɛde kɔ mfie mu a ebi da bi akyi ankasa yɛde kɔ afansa bi a ewiase mu a abrabɔ mu a ebi da bi akyi ankasa na mo Nyame na afrɛ yɛn Nyame baako na edi yɛn nyinaa yɛn soɔ na ɔtwe yɛn nyinaa gyina kɔsi asɛm baako so ebɛnya sɛ ɔfrɛ kɔ Nyame afrɛ obiara obiara tumi yɛ ne yie Nyame na afrɛ na ɛyɛ ɔfrɛ kɔnkɔn Nyame amfrɛ yɛ kwa sɛ bia wo no obi to akwasi bra Nyame amfrɛ sɛ bia mɛtena ma gyina ni Nyame na ewura hɔ ne mu yɛmmra na mɛgyina ni ankasa ana Bible Nyame sɛ yɛnyɛ Bible akenkanfoɔ Bible readers nyɛ saa Nyame frɛ yɛ nyɛ mom Nyame ɔbotae bi a ɔfrɛ yɛ ankasa yɛwɔ ɔfrɛ mu ɔfrɛ bebree hɔ ankasa ɛne yɛwɔ ɔfrɛ twatoɔ the last call sɛ bia afɛ deɛ Onyankopɔn afrɛ ne twatoɔ the last call wɔmfrɛ bio then the Bible should close afɛ Nyankopɔn afrɛ ɔfrɛ twatoɔ wie deɛ a na bɛnya sɛ afɛ Bible no ɔyɛ dɛ bɛn ɔtomu so obiara ma nipa sɛ ɛne Bible no nam so nsa nipa dwene nipa nam Bible no so nya de pa na wonti mmɔ ne bra yie na so nipa ntimi ya mmɔ ne bra yie ankasa a sɛdeɛ ɔfrɛ no ankasa te a ɛwɔ sɛ Bible Nyankopɔn yɛ dɛ bɛn ne bra so ɔso yɛ dɛ bɛn ɔtomu
and the other I was saying that so near church, I'm not going to say that one. So very soon, Angasano. Yamato Bible Angasam. Amen. Okay. And then the one said, I was born to me one when I died. I was once also be away with you. With a woman and Yangasa. Be out the one time here, with a woman and Yangasa. We may be out that. We may be out Yangasa. Atari friend Yamen Fro. When I want Atari friend Yamen Fro and Yangasa. When the woman was Yadi and Yamen Fro Angasa. Now when Yamen Fro on Papa Angasa. Yamen shame, Yamen shame, this unto us. Was some no afraid in Angasa. You will be asking an Yamen Fro, hallelujah. Now when I watch it about then, and I want to Yame Baba every year. Now you say every year and some Benoit hockey. Paul, at that church, echo a Roman foreman, why to do. And it's a more Duba Coco see me in home. No church, so you don't phone young who have you. You have phoned him one woman and Shama of one gas up. Because a radical Kuna in our years so. To you, an intimate one and one gas up. No one so pay a dinner maper, any idea here, see a child with ya, and I enter with the idea and Gary Paul Church, radiation marathon, Sanaman and Winnie and maybe one gas up. And today, they know that one of some time. Nobody see a man that I did a pedia. Yamu Sakwan or Gusakwan and Gasa. Well, be a one for the two of my Angasa. Said a year better when I made Eba by Yankasano. No, what I acquire not even I could fear some dream. Aha. Now, I cannot say, Obiara or Genugiano, and a ring. Nonsense, Yabiarani, you don't need here an interim. If we say, I rather call or deep one in our soul. Now, I said, dear, I'm a 1 hour friend in our amen. Hallelujah. Yame ewo de be yin hye ma obi a wafre no obi a ahonya de na osa won hye ofre wo nyame frɛ wo na wo twempra ye be kan wasoma kyerɛ wo osa wa de a me frɛ ne ye be kan wasoma kyerɛ wo angansa abrabo bi a obi a wo mu bi a no nyame ewo emuaye de ma obi a nyame wo emuaye pa de ma obi a angansa edia so osma Paul kyerɛ angansa no ose nyame kro na edi nyina aye so nyame no nyame ba kro na ye de be ofre ye angansa eni mo ehwe nyame frɛ a ofre ba bia ne atie medical church mo esi amati ase ya chi ya ni mo nyame wo ye nyame angansa ya atetena mo ya nte bia se nipa ehu ye ana nipa su ye na nipa mu ye angansa ne mo nyame na frɛ so betumi ne kan ne ade ye de be ehia se nyame frɛ na wa frɛ ye na bi ba te nyame nka se ba de frɛ na wo di mirika na ho mo po angansa na wa ba nyame nkyɛ na ebesua enho asem na me gusua ndi se ya dika ate ase se wo ya kwada na ha se nyame afrɛ enu nso se bia mfa obuo mapani e baba so angansa wo ya pani na wa se ya na just nyame afrɛ nti so kan kwala sa wa se angansa ya sa nyame frɛ obi aba nyame nhyɛ ne nyina ba be de be ebedi so nyame nhyɛ ana fo obi a de be adwuma angansa because yene wade na ebetena yene wade no mu na ebetena angansa enne ba yin ase etime bra ho asem amawrade no no onu mo mafi ya nso na so de bi nipa se hu ya abonten e bi nipa mu ye ana nipa bu ya ne ne nganto ane yin angansa because nyina de abusua bi a awuo ne abusua bi anya angansa mu ne mo nyame ne ebetie na angansa no ena de enkwaje ye be de be ebeba na ade ba ko mesedika emra ehu sa na mo nyina mo awie nyame ko ofraye de be nyame fraye de so ofraye aye de be angansa but onyame e obota bi odina so de fraye ofraye ba na nsa ya so ofraye ya ba ofraye wi ansa ne wo yiye ye wasi ofraye ye ba interview ya ba interview angansa na ma akase ye ba di atumu ye ba so wasi afena ba so wadina ya de be ahe ye ba church woni ma bia ma wo aye ye ba church woni ma bia ma wo aye angansa a ebe gina nyame na sam no so nyame frɔ se bra ba ekra gunkumu o kyerɛ ma wo se de obebie woni ma wo bebie ebre akoduro die aso die ni pa ye be de no okro abenya mbebie wani angansa na wo hu angansa ho nyame na efrɛ ye se ye nyina ye mra ne nkyɛ okay ina ro de ba ye no wo se won de obafrɛ ni panse eni pan frɛ sumo mra de ba han mo na according to proverbs no wo mo nyame aba nyame frɛ mo ba han na angansa mo no emu bi na ba nkwasiafo no mbu anyansafo no eni de ye kan de ye ba se ma wo ti ofrɛ konkon na se ofrɛ konkon na ba se wo ti ase na wo mo nyame de ofrɛ konkon na afrɛ wo mo na mo atie wade na ase no emu bi ba nkwasiafo na emu bi nso aye nyansafo angansa na e wo se wo ti me ehwe wo angansa so akwa mu yiye si nyame be ja sa nkrofo ama mo nkwasiafo de a ana surumum emfa ne ma ni agoro se nsema ye kan de saa
na so bi hu sa de sa na nyame nkasa nkyɛn no ɔdayem na nkasa nkyɛn direct ma ne ntede ya ɛne na wɔso Nyankopɔn ankasa na wɔsɛ wusuo no so de nyame ɛyɛ no na sɛ Yesu no ankasa obi yɛ bɔne nyame de gya hye na ankasa na sɛ wɔso ma wɔkɔ na bɔne na wɔyɛ bɔne ankasa na obi sɛ obi yɛ hu obi sɛ ɛwɔ awo nsɛm na de obi bia na abɛyɛ ankasa ɛne Yesu mum suro ankasa ɛne ma bi Nyankopɔn ayɛ pɛ ne ntino na ɔwɔ sɛ etimi hwɛ Nyankopɔn akwa na Yesu Ewade eka asɛm wɔ Matthew asɛmpa eti eduba akonche mo de nu nwɔtwe ɔsɛ mo a moyɛ adwuma na mo abrɛ smart Matthew 11:28 mo a moyɛ adwuma brɛ na wasoa mo ne soa nyinaa mo mmra me nkyɛn mɛma mo ahome ase ɛnyɛ sɛde ya na ebinom kyerɛkyerɛ mu no sɛ bi obi yareɛ na ɔma nyame nkyɛn nyame bɛ sɛ nyame brɛ ya sɛ boa sɛ ɔmo yadeɛ ana ɔmo adwuma sɛ yie nyame sɛ ɔboa ɔmo ankasa ama ɔmo de ka Onyankopɔn ba so ɔmo na bi na me bie kwan to ɔmo ka ɔmo timi tuatu ɔmo ho aka nyɛ saa o but ɔmo bɔne ade so aso bɔne ɛyɛ ade so bi na so ɔmo ankasa na ɔmo ti bua ɔmo fɔda bia wɔ Awurade anim no na man sɛ bia ɔmo nipa ahodie bɔn nsɛm de ɔmo ayɛ nkoa ɛde yɛ nkoa no nyame nso ɔmo mmara ankasa we de Yesu no ankasa nanum na saa asɛm efiri baayɛ sɛ obi a bɔne de na akoa bɔne de na yɛ akoa na wɔde tie asie nyinaa wɔyɛ akoa mabɔ nsam na wɔn ntumi nyɛ de ɔno wɔpɛ papa wɔpɛ so wɔn ntumi nyɛ na ankasa no Awurade nsa nipa na ɔnyɛ dɛ bɛn wɔn mmara na ɔbɛ sua na ankasa eni ase ehu sɛ anyasɛ bia ɛka yɛ die nyame sɛ ofia ma yɛ ana yɛ mbɛsɛ bia yɛ yare na ɔsɛ yɛ ade ankasa die hero ne sɛ ɔbɛ sɛ wo home sɛ bɔne bia ade so wɔ ankasa wɔbra bɔ mu a nyame bɛ sɛ ɔde wo firi mu na afei deɛ anyɛ sɔre bio ade ne kuo ankasa bio na ma afei nyame nkyɛn na waba afei de nyame nkyɛn na wɔba ankasa na afei nneɛma no wɔ soɔ no nyame bɛ sɛ wɔsua wɔ wakɔtena kan mu sɛ nneɛma na so ɛsɔn wɔn bi pɛn hallelujah obi ɔde kan na ne nneɛma saa yɛ dɛ bɛyɛ ɛso no wɔn obi ɔnam fam wɔn na ɛbrɛ ni mo nyinaa mo mmira pɛ hallelujah sɛ waba nyame fie yɛkyerɛkyerɛ Nyankopɔn sɛ ne bɔne wɔ ho ankasa ɛne obi a ɔno ti abɔnten ɔyɛ bɔne ankasa no ɛno nso yɛbɛ ne da ntɛm ɔ nyame afrɛ wo te bia a wɔ mu ɛne wɔ abraba a wobɔ no ɛne nyame afrɛ wo sɛ gyae nyame sɛ bra ne wɔnyɛ wo ne wɔne sɛ wɔ ankasa na sɛ so wɔbɛda ame nkyɛ asɛm nyame afiri Nyankopɔn no mbaeɛ no ɛnti ne yɛ nsa wo deɛ a woni wɔ bi a ɔte wiase no ayɛ dɛ bɛyɛ ɛyɛ pa ankasa na wone nsa wode edu kwasi ada a wonya daagye tumi ti Nyankopɔn deɛ bɛyɛ asɛm hallelujah ebi a wɔne nka na ɔbɛhwɛ TV ni bi saa na bata wɔn aka deɛ ho nyia wɔn ankasa ɛno nso nea biara na ne wiasefoɔ deɛ bɛyɛ ɛntɛm na wɔn sɛ fra ko nyame amfrɛ yɛ ankasa no yɛma saa ɔfrɛ nyɛ deɛ bɛyɛ ɛnyɛ kwan ankasa because awurade ayi nie na ɛba na yɛka ho asɛm ankasa no nyame mfrɛ nkurɔfoɔ bi na ɔne wɔn atena nyame wɔfrɛ obiara sɛ obiara nyɛ deɛ bɛyɛ ɛmmra ɛyɛ ɔfrɛ kronkron deɛ bɔne yɛde so aso no nyame so wɔ mmra na sɛ afei yɛbɛ nyame nkyɛ wie a afei nyame bɛbɛ yɛ interview aha yɛ nyinaa yɛaba wie no afei nyinaa yɛaba afei nyame nkyɛ akɔ yɛse Yesu ofrɛ yɛ ne yɛaba ankasa Yesu ɔnyɛ mum ebi aba yɛ sɛ wɔyɛ sɛ robot bibi akɔyɛ sɛ no ba kyerɛ sɛ mo nim robot yɛba sane afɛ no ɛnkasa wɔn sɛ bia na ɛwɔ so wɔbata nkasa honhom Yesu mu honhom wɔ ne mu o ɔwɔ aniwa ohun adeɛ wɔkasa woyɛ adeɛ na yɛ ne yɛ ohuru womu no ohun ankasa sa wodɔ na ɔno ohun ankasa na saa nipa ne yɛsɛ wɔfrɛ wɔ ɔno na ɛfrɛ wɔ ankasa wɔn na yɛsɛ wɔ bɛbɛbu wiase atɛn Awurade ne yɛsɛ wɔ no wɔ bɛbɛbu wiase atɛn ɔde yɛ nyinaa bɛkɔ kɔɔto obi yɛ bɛkɔ kɔɔto ankasa sɛ nyinaa bɛkɔ kɔɔto deɛ a ɛno ne nyɛ sɛ onipa kɔ ebu ne ho bi ma onipa ankasa nim because yɛ nyinaa yɛ kɔɔ kyɛ sɛ yɛ nyinaa yɛ kɔ wɔ ankasa obi yɛ kɔɔ yɛ sɔre wɔ animɔni mu yɛ nyinaa yɛ akɔ ɛnna yi mu awɔ yɛn ne nso a yɛn nyinaa bɛkɔ kɔhyia Awurade ɛkɔ kɔɔto wɔ ankasa na yɛn nyinaa kɔ Awurade akɔtena se abu obi ankasa atɛn ɛna Awurade di kan to ne nsa fɛ nipa sɛ obiara mmra kyɛ sɛ wo a wadwene mu bibi ha wɔ wadwene ankasa bibi ha wɔ ankasa na bɔne ɛna wɔde ti aseɛ bɔne de wɔyɛ akoa na wo nti nyame aseɛ na nyame ho asɛm Nyankopɔn ho asɛm biara ne wo tiri na wo nwene Awurade ankasa ho no afei Awurade si yɛ dɛ bɛyɛ bra ɛna yɛba na yɛabɛ nyame nkyɛn yɛaba hallelujah ɛna na Yesu ɛka Awurade kyerɛkyerɛ sɛ ɛwɔ Luke 5:32 ɛdi Awurade yɛyi afiri esum wɔ bahan mu oyi afiri esum mu in other words na oyi akoma firi bɔne so abatene ne so
Everybody here, come and every bonnet so. Never ya come and about so. Near idea, Tanaka quite. Yeah, very idea because right now, prayer. A rather fair, not for a radio Juma. So now, Paul Flower, a radio Juma, Baba Yangasa. I can come my head. My friend, I turn in for number friend by your force on touch the one I drink. Yes, I'm your friend. Also, a friend by your boss woman, so modern. Yes, I'm your friends, near be a bed on our pet. Or my also my brother and for. Or by some friend by your boss woman, like our modern. I didn't such an idea in your idea. See about say you. You better say I can answer. Since I'm in our friend, you better mention. And you better say right, you better say Agasa, Yadine. Because a radiant, a radiant, you copy. What the engineer could never anymore, Agasa. What the engineer bet now. And in the reality, one must be up about a for back. But any boy for a crown for so many chrono. So be a can go bones and chai. One more to so many Agasamu. And yes, I would see a piano. Yes, it was them. How many Amifians were 3 days away at the oh, yeah. Hallelujah. And the other said, we don't go for prayer as a sign. We don't go for prayer. I put in our prayer, and one prayer. See a buy and why I bet you have a phone. Your food, I mean, one goes up. No be on one, the better on one so. No be on one as open. Yes, I don't have your prayer. When I'm in our prayer, please move. And what the year behind, yeah, but if for you didn't want to say, I didn't yet. You want to be a super younger son. You can't say Monte. Yet you might be a Monte younger son. If I know much, anybody or Munia, Abrabomunia as Lanka Semo. Never I did pray as a science. And let be a member say, young person, and go to the younger son. And yes, sir, only a bachelor war. No one, I mean, was up, will be a Bayami, the woods, Yamin, and friend, one son. Not one who Radimu. Or the number 10 rather than one gasa. Or the number 10 rather than one gasa. Now, didn't crash. I want one whom am I rather than gasa. Because anybody in the said, what the engine I bet you and upon him. What will be a bet now? What will be a bet now, Gasa? It never years to be a Devada Cano. You better be out to Yakuma so. Not some let me as a science. And will be a book one and so for Nubio. So be any Bravia and so any Bravia. So, Obibu Konya, I was doing a giant cancer. And never one and see a grand cancer and see a man on high. Obu one and want to be blue. Yamin Flower said, Giants Animano. Giants Animan one cancer. Of a friend, I said, therefore. And the offended their dorsal. But when I look for the better, we are cancer. When you are afraid you got one cancer, you didn't want to see it. I did be a limb. Near the 2 million will say, be a crowd. Maybe I will say, you took one so. Can't wait here, took up. Can't be a maybe a rule. Now, what's that answer and Angasa? Who was that answer? Say, I will break out 2 million away. Say, of play, cat woman, and you want Angasa. So, I mean, let's say, very pa. None papa and say, no, very but here about the Angasa. Nene. Offended, and also, you're not bad here. You're by inside, see about. You're by here, and say, and you have any other. I've never seen a media by the end of prayer. I've already about. I've been in the prayer, and I've been able to. I don't know here. So, you've been no mamma, only about Yangasa. And the idea about Nani Abania won't go. And Nani Abania won't come. You might cause a fair of interview. The entire body in prayer, since soon as Samanua or Smazakia, couldn't so brother. Said the entire was so small, I was the German from some small. I've heard that the entire me body in prayer and I got some. How much touch the name? Hallelujah. Now, I don't have the air, you know. Now, offended the sir, Edikai, and Yaniaba. Now, I was saying, America, come on, speed the NBA also. Now, for getting yet, young point of me also, Radiangasa. Nana Paul, press idea was said, NBA Babon, and the air, young Paul. Timothy, young mother, Tiba, Conchamonco. Biamanakina, also. Biamanakine, Emra, I know how Homangasa. Now, I some not near the side. After one said, I'm here from, and you couldn't only want to say, and now saw the banner here. When you think with something here can gas up. Hallelujah. And then they only be, and I will be one something here the bay. Yaka. And I never be over by and want something here can gas up. Never was the ever child said, Yamin after war. So I was always Yamin after war. Now, but now about a better year. As when I make a show, I'm so bra. And somewhere I've been a man say up. As much as if you were the enemy, I mean, and yet, you know, and yet you know, so the boy,
ɛne yɛgyina soɔ ɛde abɔ yɛn bra ne yɛgyina soɔ ne yɛtinya frɛ bɔne sɛ yɛ bɔne ankasa na yɛtumi yɛhu nyame ne bere ɛyɛ nneɛma mmienu ankasa awie bere mu nneɛma mmienu pɛ ne yɛhu ankasa tetefoɔ deɛ ɔmo hu sɛ ɔmo nyina hu sɛ yesu na gye nkwa ankasa yɛnsi yɛbɛhu sɛ yesu na gye nkwa ne yɛsɛ hu abere ɛyɛ nneɛma mmienu pɛ sɛ afei yɛbɛhu sɛ bere no so yɛdeɛ de yɛbɛhu no sɛ afei time no afei de aso ankasa tetefoɔ nyina bɛsɔre abɛka yɛn ho afei de yɛnyɛ nidasoɔ no ankasa afei de yɛde yɛhu sɛ nyame mmerɛ nie ɛmɛ no bɛn aso onyankopɔn kaa sɛ ɔbɛn no bi a onyankopɔn ayɛ ankasa afei yɛde yesu adi ankasa afei kɔkɔbɔ a wodoɔ hɔ nyinaa yɛnkɔmhyɛfoɔ no kafa awie sɛ awie nyinaa ho no ne nyinaa afei no ade adi ama yɛ nyinaa yɛde bɛyɛ yɛhunu afei deɛ hia no sɛ yɛde bɛyɛ adwuma deɛ hia no deɛ hia kɛse paa sɛ de bɛyɛ dɛ bɛyɛ yɛbɛyɛ adwuma halleluya ɔbɛma wɔ w'ani aba ho soɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ adaakye yɛmfa wo nkɔto akyirikyiri sum kɛseɛ akyirikyiri esum mu akyirikyiri esum kabii no ankasa ɛna awurade sɛ ɛhɔ na osu no sere twea yɛde bɛyɛ ɛwɔ nyame sɛ wɔ nyame ɛfrɛ wo a na ɔhwɛ frɛ no yi ankasa frɛ kɔ nyame afrɛ obiara na ɔhwɛ ne yi ankasa mene mo kakɔ sɛ yɛ hɔma teɛ ɛwɔ awurade anim na yɛtumi de nyankopɔn nsɛm ayɛ dɛ bɛyɛ ayɛ adwuma nyame nim obiara deɛ ɛwɔ obiara ho obiara wɔwɔ sɛ nyankopɔn nim deɛ ɛwɔ obiara ho yɛyɛ sɛ obiara ntim nyankopɔn ayɛ dɛ bɛyɛ onim deɛ sɛ wo ntima mu anya sɛ ɔyi yɛ dɛ bɛyɛ ɛtoɔ anyɛ sɛ ahema na ɛba no ankasa no womfata halleluya nyame mfrɛ ani a deɛ ɛnyɛ no sɛ sesa ɛyɛ sɛ afei wo ti buabua wo fɔ bio ɛyɛ sɛ wo ankasa no wɔde ne bua wo fɔ ɛyɛ sɛ wakoma bua wo fɔ ankasa wonya bɛ awurade nkyɛe na wotie yesu nkyerɛkyerɛ ankasa a afei wohia sɛ nipa koraa bɛbɔ obi ma ankasa halleluya because wɔde yɛn nyinaa bɛgyina asɛnniɛ hɔ yɛn nyinaa yɛ ɛkɔ hɔ ɛneɛ wompɛ wo kɔ wɔ ankasa ɛneɛ ɛhia sɛ wotumi tie bi nyame ka kyerɛ wowɔ nyame sɛ mansotwe nyaa ne wɔgyae nyame sɛ awaredoɔ nyaa ne wɔgyae nyame sɛ ntɔkwa nyaa ne wɔgyae ɛmfa wo sɛ baabi a wotie no ebi yɛ nipa bi ha wadwene ana nipa bi mu ankasa obi mu wa na nkyerɛ sɛ bi a ɛnsɛ wo bu adeɛ na ɛnsɛ wo bu adeɛ na wosua ni adeɛ ankasa nyame amfrɛ yɛ saa nyame wamfrɛ kenkan hɔ ma yɛ ɔno na wagye yɛn na wɔde wɔfrɛ kronkron afrɛ yɛn ɛnyɛ yɛn nnwuma ɛho na emu ne tirim agyina ɛne adom a wɔde adom yɛn kristo yesu mu efiri tete amen na yɛ sɛ aha sɛ nyame mmom na bɛ so hu yɛn mmɔbɔ ne wamfrɛ yɛn ɛnyɛ nnwuma a yɛayɛ ankasa ɛnyɛ yɛ nnwuma sɛ yɛayɛ papa bi na yɛmbɛ so wɔgye yɛn na mmom ne tirim na ɔbɔɔ yɛ sɛ ɔbɛhu yɛn mmɔbɔ na yɛn nso so abufuo na ɛba no wɔyi yɛ afiri mu na nyankopɔn ne yɛ atena ɛnyɛ sɛ bi a ɛbansɛ bi a yɛwɔ wiase yɛn ani abie ɛnyame ɛmfrɛ yɛn sɛ yɛyɛ mfi yɛn ne bie ne yɛmɛyɛ dɛ bɛyɛ ɛmɛboa nyɛ saa anaasɛ yɛwɔ wiase ne yɛyɛ nti yɛn ne nyame dɛ bɛwɔ frɛ wɔ sɛ ɛnyɛ yɛ nnwuma na mmom nyame dɛ bɔɔ ne tirim so ɔbɛhu yɛn mmɔbɔ ɔbɛhu yɛn mmɔbɔ ankasa na yɛne no atena ankasa ɛne frɛ nyame afrɛ no wɔ sɛ yɛhɛ ne yi asɛm a yɛateɛ fi nyame nkyɛn no wɔfrɛ wo a deɛ wote yɛ no ankasa no ɛna ɔbɛgyina so abu atan deɛ wote bi awurade wɔ no ankasa no awurade bɛgyina so ayɛ dɛ bɛyɛ ɔbu atan ankasa because nyame mpene bɔne nso nyame wɔmpene onyankopɔn ɔmpɛ bɔne ankasa na ɔmma kwae sɛ nipa nyɛ bɔne a yɛnsɛ ne nanse ne yɛnyɛ deɛ nia yɛpɛ yɛnyɛ deɛ nia yɛnsa nka sɛ awurade wɔyɛ yɛnyɛ bɔne ne yɛnka sɛ awurade wɔyɛ dɛ bɛ awurade wɔyɛ ɛyɛ mmeratoɔ halleluya ɛne nti awurade nso ne bu afu awurade bu afu bebree na ɔde abufuo kɛse yɛ baba ankasa ɛna odiyifoɔ na hom hyɛ ho nkɔmmɔ to wɔ ankasa so ɔde nsuo a ɛyiri sram so ma natamfo si bia nyinaa ayera ankasa obi a wɔntena asɛm nyame biara no awurade bɛsɛe no ankasa de nipa ni deɛ nipa ni ho adwene deɛ nipa mmu deɛ nanso nyankopɔn bɛgyina so ayɛ biribi ankasa na ɛbɛyɛ sɛ fɛ nyame afrɛ obiara no obiara bɛyɛ yi ankasa sɛ nyame frɛ sɛ yɛfiri sum baadeɛ bɛyɛ han mo kenka Thessalonikafoɔ 4:7 mehwɛ adeɛ ansa tie wo sɛ wafrɛ aha First Thessalonica eti ɛnankyɛmɔ nson afei nyame na afrɛ obiara na afei obiara anka ne ho hye ɔho sɛ nyame na afrɛ wɔ na wɔmpa ne ma ani agorɔ ɛne asɔre na akɔ na wugya abɔne yɛ nyɛ kuro bi na no wɔbɛhyɛ mu nti na obi ka wɔnka ne bie nyɛ saa ne yɛka kyerɛ wɔ na mmom nyame na afei ne wafrɛ wɔ na afei nyame mfrɛ afei wɔ so tumi ankasa sa afei deɛ ɔno mmom pɛ na ɔde wo yɛ ankasa nyɛ deɛ wopɛ mmom na wɔ sɛ wo yɛ ankasa nyɛ deɛ wadwene kyerɛ wo ankasa na mmom nyame ne wɔfrɛ wɔ ne wɔbɛsa wo yɛ na wɔ sɛ wɔyɛ dɛ bɛ wo yɛ ankasa ɛno ansa ne bɛne ahema anim ahyɛn kinkama yɛ onyankopɔn amfrɛ yɛn ankɔ efi mu na mmom ahoteɛ mu awurade amfrɛ yɛn nkɔ deɛ bɛyɛ yɛn nyinaa wɔmfrɛ yɛn nkɔ deɛ bɛyɛ efi mu nyame wɔmfrɛ sɛ yɛmɛsua no ɔyɛ a nyame amfrɛ sɛ yɛmɛsua no ɔyɛ ankasa anaa bi ankɔnkɔnsa
anabi ensekuru ya one fair nyame anti ya wose bia ya baba wa na ya branti angasa wote won angasa amani pa nya ahodo angasa nyensa nyemo wote won ya konkrot mi no ya da bai atena nyame anfre ya mfiri boni musiem na me ya boni angasa nyame tre nyansa kwa beba so ya boni ekwa beba so abopo akwa beba so isim krofo angasa ekwa beba kan krofo angasa anya sa se ya fe de wo ba isha ni angasa mu nyame anfre ko sa ne manu angasa mu nyemo nyame fe film ba de bai ahotie mu enti awade atemu na aba no bia na wontie bia enyankopon nche na de bai enkwangasa ene wedi ene obi a wankwa sɔre ana obi akwa sɔre angasa ne mom ye ka ne sɛ obi na wontie sɛri nyankopɔn akyerɛ bia oni me ko nyankopɔn de aba enkyɛ enti ya benya me nkyɛ ni ati na me ne angasa na fe mu bia mfa na de na de aba a mo ne bra wan fo de na mo bra angasa wan yi wo ye ene mban sɛ bia e man sɛ mani wakwa mu ntu wan yi wo ye wan mu bi mo wurade ni because wo sa won twempra ene no nko ane bɔne angasa na be ohun se bia me nwi nsant no ene no nko ane bɔne angasa ne mu nyame na ede be wa frɛ wo nyame na afɛ wa frɛ wo na afɛ nyame ne na wose ede be yetie na abusua hu do ne de nkare emusua ni na nyame afrɛ hallelujah praise god na afɛ ebe nya se nyame frɛ ni a na se o se ne ni pa itime sa ye ne ye yenka sa ya adwene na o se itime sa nyame na afrɛ de e ofrɛ konkon ye kuo bi ne ye wa kɔhyɛ mu ne ma apɛ ne adi ho adanse ase abanyame nkyɛ abanyame pɔn nkyɛ banyame nkyɛ nyame wuro atare fini guo no da tare papa ya de bɛ ahyɛw nyame ma onya adwene ho franka sa apɛ wo ya se o so awurade ani na wo hwe akɔ mangasa de bɛ eyi amen na amra ya banyame nkyɛ na pɛ nyame ani ɛtrɛkyerɛ na manyina no a afei na obeyi yai ofre bebre die enso kra bi ne wayi wo mo kyesa ofre ne yaba se nyina ya tiase ye nyina ya tiase ni anom ye nyina ya tiase asafo ye nyina ya tiase hewrade kwa ngasa but ye mu ngasa no iwo ni bebi wo wa wo mu ye sitie ma awurade na ebi ni wo so mo ye sitie ma awurade ngasa na o mo de awurade da no mo ma kire mo pa yie hallelujah bia wo ye sitie ma awurade na oni ono ngasa eni na ko mo no kure na kuma ngasa mu oni no kure ngasa na enema bia ebade so mpa wa ya ngasa de onuye ebade so mpa nipa ne sa de a sa nipa na ngasa onye de be onuye ne je sa ase no boni jaye ene ade ye de be ehia amen ne mom ne kuo de be sa o do wa ma sheku ngasa mu sa bia wa asore bangasa ana bia wa asafopa enye ne ho asem ne ye kire wo because dika di ho adanse ya se ebade ba o me pa kuo fo nya de be enko ebade ba o message bi onyamu bawa nsem bia obeka kire wi asie na obi obaje sa message na wale befa na kro omo ni nyamu pa sa fo na omo ni nyamu pa sa fo omo baje sa message na ngasa no sango fo na ngasa no nyame promise ono ane ne man nyame promise nyamu bawa nsem ka kire wi asie na wi asie fo na omo baje sa nsem na ngasa no obi obaje adie bia betena oda bia ohu da ngasa anya omo ni ebo musuma ngasa ana nyame so betena oda bia amen imam die odno ma to die awade e ka no so no sani pa na benya nkwa okay the bible comment 22:14 e dia pay na ba interview afa obi abere se ono angasa no na wa hwe so e bia de nyame ka no wo de ye adwuma na mfanya adwuma angasa aha kinka wa maye na 1 hour after 1 doso nanso wana wa yiwo no de wa ya kakra bi akwa bia no ye kwa ayi furisiase ya no ye to nsa fe bi no ono ko ye no wa anya ta ni bia anya de be anshe the sense my can obi aba bi na asma ye kan on fanya dwuma asma ye ba no ti on fanya dwuma ngasa endi emra I bushia no di na fe I do o sia ye for na ba na ba hwe go bi wusa akwa ba ku bi woni won sha I bushia ta ni bi no ga say ya me wo do ba mo se na wo di I bushia ta ni un hye bi mun so ne mu ngasa na mo de chire no ne goto akiri sum na ngasa mo ana yesu say wa pre bebre die na ka krem no ya de be wayi wo mo amen endi ebade pay wi a na nsan yo dem akaso be de be choosing so be ye be elect elect ye na sa elected ye kan ngofo a nyame ene o metena ngasa wa fre ya ba na fe akase tie ene yesu ga se mo ya na mo abre na mo so ne so mo mra wa sua mo ne ye be wi a na be suya wi ade o sa fe mo ye me suya me
Be 11:29 and 20 cancel. Say of Renipa. Ya been able to stop. Ya been able to stop. Now ya come on stop. Maybe be other sangal stop. Aha. Monfa, Mikonia and Tomoso. Namunsiame. If we say Mejo, Name Bramwasi, Akomamu. Namubenya home amamokra. Ha. Afedie, ne eba be sua wade de be akwa wafre. Boni ade so bi emu bia ne aba ne nchen. Na afe na ne be sua de be awurade. Afedie eba be sua awurade o. Ah, ebe sua awurade. Sana wo sitie. Wan onu a edi ne ho abanse ase odwo. Wo ni pan so a je se ofere ade. Wo so odwo. Na obu ade na so obra ne ho ase angasa. And if you pass life no bia, ye benya ho me ama ya kra ya mmara angasa na wo pass wo kire. So afedie ne be sua awurade. Ya ba ne nchai ya makwa so bia abakwa no aba adwuma ni ya ba ye adwuma bi ni ya ba ba yangansa ya fro aba ni ya ba chiro adwuma ho so ya da ba ye o ye na wontimi dia na ko ba bi hallelujah ebere ba mo nya da ba ye o mo ntimi ebi ya betwafo abetwafo twa be oba na menti a ya me nje ne nkran so ngoso anya de be ntwa be na me nje nkran se we nturu tuboto mu a koso na ya da be na do to angasa ya me nje nkran se ebia kwaswana twa mpanangasa won se nipa mpanangasa nyame nche nkuna so bi ka wakani bi obi mu wazo mu ni bi nyame nyesa o mu se obi mu na obra ho se ma no e de mpa ade na nyame nche nkuna se onipa na omu ade nto obra ho so be pa so won se ye nkuna obone wangasa na ba pena ni e be sua awurade e be sua awurade se de bare kwa na wote kwa be se Peter kwa de ko nche e go twi nanim Peter de ono Peter de Yesu ko nche e go twi Yesu de be ani mangasa hallelujah o se ana ho balase so ono onyo ana ono wo mena ho ase pa e na Peter betima ko yeni ma kaka sansam na kire no ba na Peter na woni mu ntra ase de me me tuma Yesu a na se si Yesu awurade a ye benya ho me ya ma ya kra angasa na atemu da na ba na so ye benya wo chie na fa angwa ye se bia ye wa animu bia na se ye wa animu bia a kire se ye so ma awurade angasa ye wa asem bia ye kire se ye ka a kire se ye no kra angasa ba na si akoma ne wa asem a ye ka no so na asem no so me ba ja se ye be hu asem no ho ma ne bie na onyankopɔn agi ya kra ho adanseɛ ne wa adanseɛ bi wo ya na kasa ye mu ne wo sɛ e onyame asɛm a ade ye ɛkɔ nkwan kasa mu na asɛm no asesa ye asɛm no aboye hu ne esuro ba ye pa na asɛm no kasa ayi ye bi bɔne ho abe ye ho kasa pa ye tumi tutu manyame anya sa de a ye ne nto ye da ba ayakwa anya sa ya sa yakwa anya sa ye mpa bo ye kwan kasa ne mo ye nti asɛ be sɛ asɛm a ye da ba asesa ye amen akwa no ono wonhye ayebosiata ani bi na akwa ko mu edie me bi na wasa akwa ne ye pam no ono onhye ani bi o de be akwa wangasa o se awe wo ba mu sai ade se na car station na won edit ticket na kwopro na no car ni so no ano kotenem hallelujah e ba kan ni pa no mo mu ni ticket mo nsore ya yi obi ade mo so wu ni bi angasa ebe yi ofi mo angasa na de wo yi na be de be obetenem hallelujah Ewadi awo bana sana ti o. Ese Bible na ya biem. Ekwa na biem obia. Sa afede hu mo kwa ya ngo pa biem obia. So obia hwe na kwa mu yie. Abra ni nti. Obia ti mo no anga sana bra yie. Na obia fa na ti nti me antu Ewadi de be. Eso. Hallelujah. Edi ya se ofre wi a ana oye de be. Oyiye. Amen. Na fe no obuye pem. Obuye bi mangasa afedi ebe ye no ana obegina so obuye de ebe ye pem ani ye ni aye nyuma ne mo de o kire ma ye mangasa no ne wo gina so aye de ebe abuye pem nyame mfra ni anya si abetana se yesi Yesu ba ngasa yesi Yesu ba anya sa o hallelujah na radio wo banangasa no radio wo banangasa no wo do no do wo bana wo de bufu na ebo anya se bia wo mo obu ya so mo ye man se bia mo o na aswadi ndre wade baba se wo mo na se ye banya mi fie ne ati na gopa o ye bra yie ye mi e Bible ko Peter engoma ye dika ye tin edu na ye jemu edu ni mangasa e ya me fe ba ni aba na nchai no wa tire ase ko se nsuo bra o ko nsuo na ngasa na e bia makura na nyama o ko na ko sa kuro ko se nsuo ni sinadi aba no ati no power ni so o be bia e de be aye hallelujah Mme ya dweme si ya dwangasa. Wo de yina ko si. Pa ya ni yina ya dwangasa.
What the one was one now the one say me na da be e di wani angasa. What the a person you go to the moon angasa. Now they say nyame ni nyansa. So a brabon say and nyame see me enu apanya da be ma no. E bra anye nyame see mo boy bra yi. E me ni panyina brabon say obi enu kasa nya da angasa. Ana ya de me enu kasa nya da be anya da angasa. Hallelujah. Na ya ana wadi babu ya bem. Anya o ma ko obi na o ma anya bie. Anya o ma ko obi na o ma anya da be. Ọmọ ọnyẹ bie yẹn ti mi bẹ̀rẹ̀ ọmọ sábàtà ìwádìí hu o ẹnyẹ yìí hallelujah mi bá ti náà sẹ ìwádìí yẹn nfa nàdàmfọ sani yẹn nkọ nìyẹn anasi nàdàmfọ nìyẹn yẹn nfa nàdàmfọ o nìyẹn bí náà sẹmu sọ yẹ tiẹ ìwádìí wọn ní nàdàmfọ o wọn ní nàdàmfọ o hallelujah nìyẹn tiẹ diẹ bẹ́ẹ̀ náà sẹm because ìwádìí ní nkírantẹ no ètò àṣẹ yẹ dẹ bẹ́ẹ̀ ètò àṣẹ amen na àwọn sẹ ètò ní ẹbẹrẹ ẹ wọn sẹ wọ. Everybody, and making come on. 1 Peter 1:14-15. Sir, Oyamo, Christo Dintia, Ishdanamo. 1 Peter. 1 Peter. Chapter 1. Munyasa, Asomema. Namunya Monsa, said the Kane, Munim Libiara, Nama Konotiano. Le mom ti sɛ deɛ frɛ mo no yɛ kronkron no mo nso monyɛ kronkron abrabɔ nyinaa mu amen ɛnti afei bi na ayɛ dɛ bɛyɛ afrɛ wɔ nyɛ sɛ afei meni atade a mene bɛhyɛ keka na dɔɔso afei ɛmfa ohia ho bio sɛ mote aseɛ meni atade a ne bɛhyɛ meni mabɔ a mebɛhyɛ wonti nyame ansɛm ɔtadeɛ baako dabrɛ wonti nyame ansɛm ne ɛsɛ deɛ wɔma mu nsɛm yɛ de bɛtumi aso nyame saa halleluya adwuma nkɔ so awon sam amusua nya no nyame be se obusua nya wo som no wo ba obere yi angasa obere na ye hiani a pre him na so nyame hallelujah moti asia de kala nyame nto o timi amwa lives na hu okoro wu ye wan go heaven sam menye obi an men ko doctor menye obi an man go hospital angasa na me wo chire me na de ade bebere no sir nya sa wo bo ne bere yi obi an fo ngolo hospital na yare ni tunsu nyame di atna hwe nyame be no beje won kwa nyame be no beje won kwa di azi ya de be tna ho hallelujah asa otime ba obra yi na Paul Peter chere se aka ni ni bia no na na me bebre ya akono enti me hwe ya akono yi e me na woni bia na won ti se bibi ba na nkasa no se na won si ba obra nkasa no ane na won ti se bibi ba yi hwe kwa mu ye se won si anantie na si ba opera si fangasa aga ne enim bibia no ni ya kono church ye no yemu bi mu ware mi ansa no ne dia ka twetwe mpra no ne dia ka yemu bebre nu aye dia ni aye pe dia ya ni aye ho beto ye etetena bia ba ase kangwa si ansam ne ma no bre angasa ne sana ni ya kono ye de be e kire ye ne enim bibia yenim hwe dia pe bia na ne na afa dia mu bibi afa dia ya mu bibi angasa afedie yitirimu desim nchai na ma wone mena ba obra yie na wo sa afa ne enguta ruade kwa afenya no pon ba de ba ne enguta na kwa sa wo ye enta member no ntia so benya nkwa ti asie sa na gine sa na ho tin yansene na asam na ya ka na watie sa asam ne niya da mfo se bia wo ye bone kwa no a enam so wo da mfo ni nyame ne be che wanga san this and this praise God na ho tinye ya da bai asene na me ka tira mo se ani enna de odo ba ye ana de odi ananzi a kire wo ne mo se ho ba sene na mo nya nko nya ngopo de bai anim amen nyame wadamfo ani tan ko onye lo tere no abobo ne ko se ne ona so mkate ene onwa no ma mu nso di dari yangasa lo to ne sa ne ma no ne no to yangasa ani tan radia anyi oba ne ngwangasa unyango po ofre omo no o kan di nyame ye kire o mo angasa edi ye fro bi nyame nche ya na bi nyame nche nyame wo kire de oba be de be oba be ye se de oba be ye ni eni se oba sa won so ye de be oye na wutie di a ne wanyankwa wan tie di ontumi nya de be amen ene fa de ofre ani wade ye kronkron no se nso ye de be kronkron timi edi no kure na fe mo ni bebre se
Yemu biya mabon wa ne brade ebe. Eye. Cause the offer no oya de ebe kronkron. Ti ye be kron mo me hwe entare him. E mabo him. Ye didie mu, ya asanka mu. Ye bibia se ade bia ye obia no. Ye hwe ne ye bibia. Nyame na afra me aba ne nche. Hallelujah. Nyame nche o se bia o so na pasu se. Arabia fa Christ shangasa. Amen. But ya be na me dia be enche. Se ni esi ti o wi ase bia na dia enyia. Si ya pala e be na me shangasa. Ne se bia ya be na me nchia. Ya o life wa se na me. Sana me keka kire mo. Wi ade te kwa na be na me nchia na obedi Nyankopon so obedi Nyankopon so ate kwa asem. Ye busamo. Ah. Me so ya te kwa na be na me nchia. Na obedi Nyankopon asem obedi Nyankopon so te kwa asem. Sa we ni pa woman say o wi ase no ani bia. Na no ni bia babrofo Nyame so. Hallelujah. Ye be se kire na se so Nyankopon fra ni a ye be Nyame nchia ye ti Nyankopon de be. Nene. Nyame obetimi akwati ye. Why the numbers were there? Why? And now see a two strong one gasa in San Yaba. Amen. And if you now could be a right now, then a corner channel. Now, corner is to be a branching co. But a corner does maybe in a Yankee pay, in a Yankee pay, in a Yankee pay, in a Yankee pay, in a Yankee pay. And he said, and come and say, and come up one you, and come and say, and come up one you, when I said, and come up one you, says, one major. Hallelujah. Una moswaro tu Nyankopon de ebe emra bi yakono kire yenti Nyame na afre edi afa Nyame yiye yenwu no sa se Nyame yi wa na nsan so fro no oyo ntam na paase a entese bi asa emra ya wan se yeti na mesemi Nyankopon asa ba yenche ensan se yenwu si Nyame ba praise God wade ba ko ya kwa gasa ni obenyan se wudimi siesi wakoma ene wakwa mu yi angasa na wareji wanan sai obetimi asa wachi amana ya debe ayeyi na wasa akoye efom so bia ba cho kenkai Peter ngoma na fa die 2 Peter 1:10 afi anchane ebebom pai enti emo anuanom momoden hia mofre ani mu yie den na semo ye ye no a muri nsunti da amen Peter say friend am ya friend no any year nyame yiye na nkasa no afa e ba shaneten Paul no church na say o de America e ba bota ne ho adu na akonya wo so de e be e frɛ no nyame na afrɛ ye na awasa ya abrabɔ no tumi ye de be esesa mama yemu bia ya adwene emu ye fo bibia ho mama yemu bia ahonim na ye tibua emu ye fo bibia ho nkasa ni ma abre bia no yentimi na nete so nipa kura anye wu nyame som ni ne nipa emu nyame som gansa ne nipa na bebu wiase atan ne wo na bebu wiase atan ewurade eku a de ko se mo nkanto ne mo message na me de maye no ana wase etimi de asam de de be aya tuma Peter say emre bia no etimi emaye ne friend am ya friend ye no etimi ke sa o friend yi gansa nyame am friend say ye mepa ma nyame am friend say ye be ko tokwa Nyame amfrɛ sɛ yɛmɛ saa wade nyame amfrɛ sɛ yɛnima yɛ de ankasa ne mo frɛ sɛ yɛmɛ mɛtwo ene obia ene asemi ebesia no ne wo so sawo nwa so wo ankasa o mfata hinni na ankasa sawuni ya ngobrase a se sawo mfata de ebe ahinna na ankasa sawo kasa ba ha ti ase so o mfata hinni na ankasa me ba tira sɛ sawuni nti ase sawuni nti ase wuni ayamhye ana wuni nti mabura ahinni na eba no mfata onya de ebe o mfata ankasa ne mo so ebenya ayamhye nti maburo ni etini ya dwene awurade ankasa ho ebetini ya ado awurade ankasa na fe na me afre no yebo motuma de be anantie hallelujah e pa tira mo se fe na me afre ye nyina no ofre na ba gidie ba akomo ye nyina ofre ba afan ofre ba gidie ba akomo but obia ko ne ye emunya ne wode ama se bia sujafo ebia warofo ankasa ebia ba adwuma ebia ba adwuma ebia kuafo obia nwa na busu obi mu ebi plaso abusu mu ebi firi beto abusu mu obia nwa ni kuro so ya na ba ofiri mu ba na ofra ba ko nyango pa ya da ba wa fra ya se mra ma ya de etene be firi sumi na ba de ba han mu ebi firi sumi ba han mu nyame nyango pa afro still o ka so nyango pa na wo di taso agina de ba wanum nyame kisa
na wo gyina wɔn ankasa nyame nse kasa meba kyerɛ wɔn sɛ nyame frɛ wo na wo bɔne bi wɔ hɔ no wo anyayɛ a saa na woteɛ ɛde sɛ na wode ntasu ayɛ dɛ bɛyɛ ɛgye wo ne wo kasa sɛ nyame ankasa ɛne sɛ deɛ wote kaa mu na wo so deɛ bɛyɛ ɛnneɛma wobrɛ papapapapapa amen wonkɔduru no wo ne dɔba ne ne bɛtwe nanso ɔnso no bɛyɛ dɛ bɛyɛ ɛbɛtwe halleluya nyame mmerɛ a mekae sɛ ɔfa ɛkɔ sɛ afuo mu adwuma bi ɔfa ɔmo aba mu abɛyɛ no ankasa no ɔno mu di kae di ano kae sɛ woyɛ wie a na ne bɛtua waka wantumi yɛ anyɛ a that's all yɛpem paa asa amen yɛpem paa ɛdɛ bɛyɛ asa na mo etumi yɛ adwuma ne wie di a ɔbɛgye yɛ nkwa ɛne yesu kan sɛ deɛ ɔbɛgyina kɔduru awie no ɔbɛgye ne nkwa yɛ saa ne wɔka yɛ wawie ne ka deɛ ɔbɛgyina kɔduru awie no mɛgye ne nkwa wantumi yɛ nyina kɔduru awie a wɔni nkwagyeɛ biara de ma wo because ana ɔno hyehyɛɛ no na wote wɔn ho aseɛ ɛna wo sɛ wobɛsom no ɛna wo sɛ wonya bɔne ankasa wakyerɛ wɔn sɛ ɔba no nkyɛɛdeɛ a adeɛ ɛfɛ ne sɛ bɔne gya ayɛ ana yɛwɔ wiaseɛ nnipa bɛyɛ yɛ adeɛ ama no ayɛ ya yɛwɔ wiaseɛ ankasa nnipa bɛtumi akasa kyerɛ wo a wɔnwene ho obi wɔ kɔ onim sɛ woyɛ panyin obi wɔ mu sɛ woyɛ abasiriwa na nkyerɛ sɛ fa abasiriwa sɛm yɛ dɛbɛɛ iyi sisi na ankasa na woyɛ afi nyame woyɛ maame abasiriwa nti obi keka fo kyerɛ wo a na wɔyɛ akwana nso aka fo yɛ dɛbɛɛ akyerɛ no na ɔsa bɛgyina ɔbɛto dwuma ma nyame ɔbɛto dwuma ma nyame ɛyɛ mmerɛtoɔ amen yɛsɛ yɛ deɛ bɛyɛ sɛ woyɛ abasiriwa wote fie nsɛ kuro sɛ mehunu aka wɔ wakɔ ɛmene wobaa ne woanya yɛ nyame nyɛ wo nkwa nyame nyɛ wo ne wo ntena ɛmene fii wɔ hɔ nyɛ wo ne wo ntena bonsam yɛ bɔne yɛhu ne nyame yɛ no bonsam yɛ bɔne yɛhu ne nyame yɛ no ankasa ne yɛ sɛ ade nyame mpa ne deɛ bɛyɛ bɔne gamamofoɔ bie no bɛnyame nkyɛ yɛ deɛ bɛyɛ akorɔ kɔmfoɔ bie ne hɔ na sɛ woyɛ adeɛ no ɛsɛ korɔ no a nyame bɛsɛe wo sɛ woyɛ adeɛ no ɛsɛ korɔ nyame ɔbɛyɛ dɛ bɛyɛ ɔbɛsɛe wo halleluya obi wa nkurɔfoɔ wo nsɛm hyɛ n'akoma mu paa ne tiri paa yie obi wa nkurɔfoɔ wo nsɛm because yɛne nam nkurɔfoɔ yɛ nneɛma a ɛyɛ yɛ ankasa nneɛma bebree sɛ ɛwɔ ɔmu ankasa a ahenni na ɛba no ntumi na ɛdɛ bɛyɛ nkɔ bi amen yɛde ataade bi hyia wo na ɛkɔhyia papa na wɔba no ne nyinaa kɔhyia no kware wode wodidi m bi ɛna woayɛ spectator wogya wobɛhwɛ adeɛ wosi yesu ba yɛhwɛ ankasa wosi yesu ba yɛhwɛ ankasa ok yɛbɛhwɛ hallelujah gye sɛ wabraba no ayɛ dɛ bɛyɛ asesa na de ho ato nyame nso na ɛnsɛ mu mmiri tiri waa no sɛ wɔn ma wɔn abrabɔ no bɛsesa no a nyame agye wɔn nkwa no emu ne ɛsɛ nkwaseafoɔ bɛyɛ dɛ bɛyɛ ɛbɛba amen menkasa bi a wɔn ɔwɔ akyirikyi no wɔn nso nyame sɛ ne yɛ so nyame wɔn nso nyame saa nkyerɛkyerɛ yɛ wɔn nso yɛ bi deɛ yɛ kɛn si nyame si yɛ nyame afra yɛ ne wɔn nso yɛ bi ankasa but emu ne bɛyɛ nkwaseafoɔ na sɛ ɛbɛyi saa adeɛ a na wɔn sɛ wotumi nso nyame pɔ yɛ ɛnwɔwɔ aho paul akakyerɛ amamamufoɔ no sɛ wɔn mpa na emu nyi agorɔ israelfoɔ yɛ bɔne no nyame twe wɔn so nyame twe ne ho fi wɔn ankasa a wɔn nso yɛ yie na wɔn ankasa wɔn amfa wɔn anto wɔn ankasa deɛ ɛbɛyɛ wɔn ho so amen ɛdi mmerɛ yɛde asɛm no ɛbɛ na wie yie na deɛ ɛbɛsi akyerɛ waa no sɛ nyame de ɔfrɛ kronkron na ayɛ dɛ bɛyɛ afrɛ na frɛ nyame afrɛ no nso no bɔhyɛ ka ho bɔhyɛ ɛtɛ akyire etumi tena ɔfrɛ no ankasa mu kɔsi ase a ɔba ɔbɛhyɛ animuonyam sɛ etumi tena mu akɔsi tam awurade bɛba a ɔbɛgye no ne ayɛ dɛ bɛyɛ atena nyame frɛ wo a abrabɔ na ɛwɔ sɛ ɛyɛ dɛ sesa sɛ wo fie a wotumi abrabɔ ne nsa yɛ ankasa a na da so kura so bɛn bi ankasa a atemmuo no ɛba na mmoa wo so wo yi ntasɛm nyinaa na sɛ asɛm no ntumi yɛ nsɛm abrabɔ ankasa a nyame nkyɛn na hɔ nyɛ dɛ bɛyɛ ebi ne hɔ ɔmo ano wɔ ya paa wɔhwɛ saa nyɛma no ankasa deɛ bɛyɛ ɛyie obi wɔ hɔ a n'abrabɔ nsan nsɛm a yɛka nyinaa ntumi nsan ne deɛ bɛyɛ ne life but n'adwene mu na osuro awuradeɛ but ɔmfa ne ne yɛ nsuro awuradeɛ ankasa yɛhwɛ yie ne yɛ nsuro awurade nko a wɔyɛ adwene mu sɛ bi atemmuo no ɛba ne yɛsuro ɛsa na akɔyɛ sɛ yɛsuro nyankopɔn sɛ bi a yɛnsuro nyankopɔn sɛ ɔyɛ wudini ankasa ne mu yɛsuro ne sɛ ɔyɛ obi a ɔka nokorɛ ɔyɛ obi a ɔno ɔka nokorɛ ankasa ɔde biribiara to baabiara sɛ ɛdɛ wɔde to nyɛ sɛ nyankopɔn yɛ wudini ankasa nyɛ saa nyame yɛteɛ sɛ yɛsuro no ankasa ne mu yɛsuro ne sɛ sɛ na ɔno ɔsi teɛ no sɛ yɛntumi yɛ ni nokorɛ ne yɛ ammɔyɛ ankasa yɛbrɛ yi a ɔba hɔ nkae deɛ ayɛ biara bɔkyerɛ deɛ akɔto gyema ankasa na wɔsɛ ɔtumi bɔ yɛ brɛ adeɛ bɛyɛ ɛyie amen nti mmerɛ adeɛ asɛm ba na wie yie obiara nso ɔno ara ne ho obiara hwɛ ɔno ara n'akwan mu yie na obiara hwɛ ɔno ara ankasa deɛ bɛyɛ ne brɛ mu yie obiara hwɛ n'asetena mu yie sɛdeɛ wayɛ biara ne ame na afrɛ wɔ ɔbɛ nyame nkyɛn yɛn nyinaa bɛkɔ court nti nyankopɔn afrɛ yɛn nyinaa bɛbɔ mu awie nyame deɛ bɛyɛ n'adwuma no
si ye obi yare ana si ye nyina ye behwe no ankasa nyame afra si ye ma ye obi a wo yare ankasa ho de ebe adwuma nyame afra wo se wo ko se nsuo bra wo se ko to press aye de be ebra wo se fa nsuo ni so wo so mia na ekura ankasa mia nyina ye mom ni awie awade adwuma na ye na so obi a nya na di a na wo ya wo famo di a nyame je wo nkwa nye ni pade do se bia ye nyina nyame de adwuma na hye na se ye nye se ene se ya anyangasa ba ko fo nsuo betuma disqualify ye nyina ne sa amen nimo obi a ne fo nsuo ono abeso ono ana de so a yemfa we ntwa to wo nyamse mu o Corinthians emra ya tinya me free na fe nyame afre ho asem a ya tie no Corinthians obi a beso a Corinthians 6 verses 3 and 4 na se obi bu ne ho se oye biribi na onya hwe a odada ne ho na ma obi ara nso ono ara na dwuma nhwe eno na obenya ono ara ne ho biribi ahoho ne ho na enye obi ho amen na obi a basua na de so afaifo de o church no asem no ane o church no emum ene panyina mo okay Paulo asem na de wie nie se de rade kan se obi bu ne ho se oye bibi na onya hwe a o ya de abai o da ba rade ana wa hu na o ya de abai o so ba ja ko no bo na me ja nsa wie na fi ase peko no so ma ba zo to bete simra na me se on be nwan kasa makasa me jai ndo mu huna na akwa ni mgwase ma me wa na ada no wa na wo na wa kasa ho wa me bia me ni boy na kem but bia o hu sa wo na de abai she ho e me so bia be nwan kasa wa na ada wa na ada no wa enyema obi hunu ya na ni huo awa wanga sa hono e ba di hunu ya ni huo enyema bia ye ni ye mbese ni bebe hu ya sie tse ana ye si anga sa no si ye ni enkra onyankopon awo nimdie mu a ye ni anga sa nimdie mu a nya me obeja ya ni o se ye si ni mawura de no se ye ni esi enim no no ne ye tene ho asem no se ne ho asem ye tie na anga sa no si ye ni amfa ne ho asem ye tie na antimi ya nyadwuma bebe ni ya na ne se de wono tie anga sa obeyi ajema de empata amen. With my side, because what happened? Amen. Namobia so on one one. Yes, I mean, afraid, yeah. Now for be a person on one day. Asher, so you may. And I bet now 1 1 who will be a Juma. You will be Christian Sumangasa. Never even more than more. And I said more than Mangasa. Never wow, so. Oh, dear. Amen. Now one can say, be obedient, no better. Now, what's the one you? Obi dear, Obi Periadi, Obi to say. Simon, and we here. Aya dia ba de hu nya ngasa but wo dia na dia da bai ehia so wa so benya bibi won ho nya se bia sme dia tinya mesoma se iba sme so bia wo ye ana wo tuwa ngasa nya sa iba sme se bia wo ya dia wa papa ye ho iba sme se bu ade ba na se won so benya bie wo ba won sa wo ojo wo bu ade wo da ngasa anya so obi do ana so ipo asem ana obi ya ngasa ne mo se wo ba ye wo so ba da bai wo ba ye anya sa wo da da wa da bai oh amen. So wa wo ye yansa. Na yo akwa mu yie. Na me me say ye ko e betima dingo fon wa dance ya de. But ya so say di kanya dance be bo ye nyanga sa de be. Ye ho. Ye hu say na me na ya de be. Afre. Emra pe ye kasa ba sa ne bebu ade. Bebu ade. We abrante we ye mu. Na pani bi fro no kasa bebu ade. Udo obo ni pani na kasa. Udo ye de obo ni pani na kasa. We pani wa say na wo ban so wanyini. Utipe kon kan ubu ade ofere ade. Ewade nti. Nye ni pantira. Ewade ntira ana ma wo bra wanse ewade ntira ana ma wo tuo ene ewade ntira nka obi anye do no pa na ne ewade ntira nka mu bi nka nsan ya wie nka asam gatua nka ya no ya de bai ayeko because ya bari de bai ensa imo bire sana nka tie ha nka imo bire awaro ma bire ka kan yere no mo obi antime ntira ba ba ko hallelujah me nyame nsa na do nyango pon nsa na so ye nso ananya sa nyame na hu mo bon se wode meka on wajim no mo atena nyame mbra no ena aka sie mo bu nyankopon na mbra ntira na se ani ka mu nyame ne mbra fra nyame afa mbra nyame di ama ni aka so ya die di ekristo fo anga sa e anu didie atemu na eba na anga sa no wuntimi nya enkwa awurade anim mo ma ye nyina ye nsore ofre kon na awurade di afra ye se obi bia ba so ono ne ho hwe abrabom ni asetena mu na yetimi ayade a eye timi ade no kura anga sa ye nyina timi ansuo awurade
Obia hwana kwa mu yie. Ene obi adwuma wa ye no be won hwane won wankansa. Ne mo wa ga se wadwuma. Wa bra wankansa. Yesu ba hie Awurade yie. Awurade a wo ba no wo chini kwasi asem. Sane izala ya tunu wankansa. Awurade a wo ba no. Yenim ne bi a wo mpa ni na bi fu wankansa. Wa ye bi pen. Ene o sa ba ye bi ewu. Mene bi etwemo ni patena wi asu mu di kwasi asem. Nipa ye de omo pe. Nyame nse wo mo ngasa. Ebi wa na ntun so wo akono so. Na wa akono de tew. Ade e pe ye wo pe. Itimi dada. Itimi bo a ogina ngasa mu a. Adu be ko ohu ngasa mu. Nyame bebre no a nipa. Ata be ntwe ho awa komani adwena ngasa mu. Abade so be ben ye no bu ya atan. Wa ben ye nyina mu bia. No ye dansini a tie wo bia. Wade be die ma na ho tefo ngasa. Wade nko be ye ne mobo. Wade nko obi na tima bi na hu mobo bia ma ya ngasa. Because I didn't hear and not to realize I say. Never na ebom ya jumanangasa, never na ebom ya jumanangasa. And the other babaji and fight anangasa because only akuma, ya de answer no. Ubia when akuma ye. And you be akuma wangasa. Ubia said that's not very na ubia you some no. Bia you na go na sama woti anangasa. Sin na me prayer and send what ye. Ban chai or church the opa. Near tia ye de won chance ye wi a ene ye nya nkwa Yesu aka wo so obebe bre kakra bi na wayi wo mo ko so wade church ya ba de nchan ya uni wo kwan se wo kan gonpo won sam uni wo kwan se ye de wa opa ngansa de won se shesha ni man ngansa mu dan kan ye dan ngansa ene bibiri ya wo ya kwa mu ngansa ayemo nwini wo ya kwa mu a ahini na ya ba ne ye mfata wi asi akwa no se ya nsu a wi asi akwa no ye ya nsu a Awurade ya ba ne ye hu na ngansa. So be at me na kwa mu yie. Abusia opi mu ba ye hia. Sia opi mu ba ye hia. Do wo hu hia ngansa. Kura opi mu no hu hia. Sika samu hu hia ngansa. Uhia samu hu hia ngansa. Udipe hu hia ngansa. Demo ni ame pro ka shire wo ngansa ne ade hia. Uhia die ho. Amena wa chama wo. Ene wa de betra da bia. Ya me na afre. Omo nyame afre o me ya ka se obi enkwase afo. Omo nyame afre o mangasa no. Edi ka se o se ngasa abo ebe mangasa na rada nangasa aba. Na ye mo sie yie. Nsuma ya tie ne ntupo ma vangwa sha wangasa. Ya nkwa nko bi e hu nimpa so. Enko bi e ma so bi ani ya wangasa. Oma ye awadi mmomu nya djuma nyame afre ya wo suma ye. Oma ye nka ne fre ne ho asam nkyere. Na fo ye na awadi adi angasa. Awadi ye mo ye. Ene se awadi wo siti angasa. Enti menwene ho yie. Nyese edi adwene nso na ekonya mesam angasa. Anya adwene nso angasa. Nyenim dia tena so angasa. Nemo edi awotie ne odo oni adoni amenhie ne ntimo bora angasa. Yedi wo bra pa na ekanya miansa angasa. Eni nyansa tena so. Nyansa tena so angasa. Ana yebegyina so aka Awurade a wo ba ne ho ansem angasa. Nemo yedi odoni amenhie eni Nyankopɔn ho nim die. Akomamu bie bie Saubiewa koma mo abema onshera rosom Saubiewa koma mo Abama aye power mpaya suangasa sede baya many pa edi ahantan semoliansi nipa asro wiansi nipa tiri modru sumangasa wadi ba sey ati yangasa ebi me fere wadi achi ye de omo pangasa sey amusi be kura na mo pa ni ndiemu a fere si ni ma wadi wa ya adwini mo no angasa no si anfasa adwena nantema sa adwena moya brangasa Onya me ja enya mo bia mfe wade wangansa. Nyame na afra ya. Nyame amfra ya kwasi ya mane mansam ne hokwa. Opo bia suma no onye obi nsuma no. Nyame nyo bia nsuma no mane ko ba bia kansa. Ne mo se nyame afra na ojuma bi die di angansa. Si e be kane ba wo ba ne wansam. Anya ni na nema wa ye wo ho ansam na Peter kasi angansa. Na afra de ne ba no hu no ho ansam ne ya be kangansa. Almost every man can go on many young ones, some of the but the bread and winning young gansa. Never banner a huna gansano, and one some of the Rebecca. So you see a hell of cry. And I want to know the crying gansa.
twene ho yie wabra bomu sese ho se obi ya wade na wontimi mfa nche no obi ya wade na wontimi mfa mfira nkansa amuromura woni ntiansia yema bebre ne wo wakwa mu nkansa twene ya nkansa ahisam enjanso meme wo wakwa nkansa mu a aho kyire bi wakwa mu wo kyira ho a ayamara to awurade ani mu nkansa hwia kwa mu yie awurade ya wo ba no awurade ya wo ba ne ba na ehu no ɛho asɛm ne yɛbɛka ne gase ɛsiri ka asua ho asɛm bebere ansa ne mehu sɛ awurade a wɔba no ama yɛkɔkɔhyia no ankasa yɛkɔhyia awurade kwae yɛbɔ dua bi na wɔkɔhyia no kwae ne yɛnyina bɛwuwura mpaabɔ mu yɛma sonkosonkoko no adware yɛn yɛkɔ wiase mɛbɛkyerɛ sɛ ɛne wiase atena deɛ but yɛnyɛ wiase nneɛma a ɛnyɛ ne bi ankasa akɔnnɔ ne yɛ mu ama yɛnyina yɛmmɔ mpayɛ amfrɛ yɛ akwa awurade frɛ yɛn sɛ yɛmɛsɛ ne ba no yɛmɛsɛ ne ba no ankansa ɛwɔ abotire mu wɔ ntoboanseɛ mu awurade amfrɛ yɛ akwa woma yɛmfa ɛnneɛma bi nya agodie woma yɛmfa ɛnneɛma bi nya aseresensɛm ankansa na ɔno awurade no ankansa no animhwɛ ani na akɔ mu ankansa onyankopɔn ana yɛasom no awurade ne yɛasom no ankasa sɛ obiara tumi bɔ mpayɛ na abrabɔ ne tumi de nsa na afei suban ne tumi de nsa opɛ awuradeɛ awurade a wɔba no ankasa no yɛnim sɛdeɛ awurade si teɛ yɛma abrabɔ ne ho nsa nyame na afrɛ wɔ wontena sɛ ma nipa yɛtena nsia ma nyame yɛbɛyɛ nkoa ma awurade yɛyɛ nkoa ma awurade ankasa yɛyɛ nkoa ma awurade ankasa ɛgyaa bɔne yɛ bebree yɛte yɛn ho afidie anya ho yɛhwɛ awurade akyira kwae yɛbɔ yɛn berɛ yie woma yɛ mu biara nsa yɛ akyi nkɔ wiase asomdwie ne yie ase ankasa asomdwie ne yie ase ɔfrɛ nyame afrɛ yɛn no moma yɛntena saa wɔfrɛ no ankasa mu awurade na afrɛ yɛn ɛbɛyɛ nipa a yɛbu adeɛ yɛ nipa a yɛmfɛre yɛdeɛ ankasa yɛde suro ne ayɛmanhyia ka nyame ansam yɛde suro ne ayɛmanhyia ɛka nyame ansam because awurade na afrɛ yɛn onyankopɔn na ahyɛ yɛn bɔ awurade ahyɛ yɛn bɔ awurade wahyɛ yɛn bɔ awurade ahyɛ yɛn bɔ ankasa sɛ yɛtumi yie deɛ ɛyɛ yi a wɔne yɛ bɛtena da biara awurade so wɔne yɛ bɛtena awurade so wɔne yɛ bɛtena ankasa ewie deɛ yɛyɛ yi a ewie deɛ yɛyɛ yi a awurade ne yɛ bɛtena awurade ne yɛ bɛtena ɛna nko a na aba ansa yi a pampa bɔ ni agorɔ hwɛ awurade akyiri akwae yie ɛwɔ mpaebom hwɛ awurade akyiri akwae wɔna nsɛm kronkron yɛ adwuma na wɔne nsɛm wɔ nsɛm ne yɛka ɛnyɛ sika nsɛm wɔ nsɛm ne yɛka ɛwɔ deɛ ɛnyɛ deɛ wɔni bie wɔ nsɛm ɛnyɛ deɛ na nsɛm wɔ awerɛhoɔ na wɔn deɛ ɛka ne nsɛm nyame na afrɛ wɔ a sɛ wabrabɔ ne no a wabrabɔ ne tumi de nsa oni yɛ ne tumi de nsa nkansa na wɔtumi yɛ awurade akyiri akwae yie ɛwɔ mpaebom wode awurade nyɛ ayɛnkɔpɛ kanseɛ wɔ mpaebom ma mpaebɔ ntumi wo yie obiara mama na ne mmara nkansa anhwɛ obi sɛ bi a oyanko ɛbɔ mpayɛ na bi a wɔbɔ ankasa ne mmom sɛ na ɛbɛyɛ a ɛbɛfiri asi akɔe na mmerɛ biara no yɛkɔ ne nyame nyankopɔn nhyira mu yɛfiri ase ɛkɔ a ne yɛkɔ na awurade nhyira mu ne yɛkɔ na asomdwie mu ɛne nyankopɔn ɛwɔ ahobraseɛ mu wo ne nyame nkansa ɛwɔ obuo mu wo ne awurade nkansa ɛwɔ osuro mu wo ne awurade nkansa ɛwɔ ahopopuo mu wo ne awurade nkansa ɛwɔ ɔduro mu ɛne awurade nkansa ɛwɔ ɔdɔ mu ankasa wodɔ awurade na wosuro no ankasa ne awurade nkansa na abrabɔ no nsesa awurade na afrɛ wo awurade na afrɛ wo ankasa ma obiara ma n'adwene mmua no mfa
utibua mo fangasa utibua yetibua ya honim se mo ya fo adere de sum nyame e wo se ya de mpa adere de sum nyame e wo se ya de mpa ene se bia ya mobo ene ya besu nyame angasa nyame na afra ye se obase o se ya no fe ya yetime su aba pabi amawradia time su aba pabi mawradia time su aba pabi mawrade anwa ne yaso no mawradia wo ba no kwai mana ya kwada no ukasa asa kwada uye bibia sabafura Benjamin fire akisofo yedi e won da suei me mempa bontimi ya pa yedi e wo sai da suei ye mempa bontimi ya pa mempa bontimi ya ye mempa bontimi ya na ya timi no bia tena etire efia kwa mu yiye anesa nipa ba haye ena nipa sibatu nya memra ebatu ademra ade bebe kwabe sunyame se ya banyame nche nyame frɛ ade obuo na ba nche ade obuo na akura ngansa na me nso nsuo bra no a wode obuo ade angopɔ nsuo na bɛka awade a wɔbɛn ho asɛm ngansa ade obuo ne ani die ne nsuo ne ayɛmesia se na no yeni adwo owo supa no nsuo no ɔwɔtena se ɔso wo sɛ ɔbɔfo bi nam ɔsoro na okura da asɛm pa bi ne ɔka kyerɛ ɔma ɔte asase nsoɔ na ɔde ne kaseɛ teɛ mu sɛ mo nso awurade na monhyɛ n'animuonyam ankasa sanse n'atemmuo dɔ no ankasa adu na monkoto deɛ ɔyɛ ɔsoro ani asase no ɛyɛ aniberesɛm ankasa nyame mmerɛ nana adu ankasa dɔn yɛ danseni ɛde suro ɛna ɛbɛka nyankopɔn a wɔte aseɛ no ho asɛm awurade a wɔne wɔbɔ soro ni asase no ankasa no ɔma yɛgyina n'anim sɛ yɛnsom no na yɛmpae wei ne sɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ obi ka wo a wonka ne bie obi yɛ wo a wonnya ne bie ɛbɛma yɛ ho nneɛma ho akwaagye sɛ ɛbɛma yɛ adwene a yɛde bɛtena ase wɔ berɛ yi mu yɛhwɛ ne yie a yɛbɛfo ankasa nnipa so bɛyɛ mmaratofoɔ ɛwɔ awurade anim nipa ne yɛ asɛ nipa brabɔ sɛ nipa mpɛ nipa mu adeɛ nipa nkasa ne ɔyɔnko ho yie obi yɛ deɛ ɔno wa ɔpa nkasa nipa yɛ ahantan nipa mfɛre adeɛ nipa nsuo adeɛ kyɛ sɛ obi yɛ deɛ ɔtene wɔ no ano ne so ne yɛ bonyame mpaeɛ sɛdeɛ bɛnyame bɛyɛ nyansa ɛwɔ saa afoɔ yi nyinaa ɛnam bɛyɛ ɔmɔ piepie a yɛatwerɛ ɔmo asɛm ato wei yɛatwerɛ ɔmo asɛm ato a yɛdi ho adanse akyerɛ wei na saa nkurɔfoɔ yi yɛatwerɛ ɔmo asɛm ato ankasa onyankopɔn a wɔte aseɛ mpaeɛ sɛ awurade na afrɛ ne yɛtene no aseɛ ka kyerɛ wɔde sɛ awurade mesrɛ wo soma me sɛ menka wobɛyɛ ho asɛm ankasa memfa ehu ne suro ɛne awɔkɔpɔ ne a wɔteɛ na ɛnka wo ho asɛm ankasa sɛdeɛ bɛyɛ a yɛakuro yi ɛmfa yɛ nyansaa fa yɛ nimdeɛ yɛde nyankopɔn ho suro bɛkasa ankasa ne abɔ yɛn berɛ yie ahoteɛ mu ntoboaseɛ mu ne yɛtumi asɛ nyankopɔn ne ba no na awurade pie ne nimonyam mu nso a ɛne awurade akɔtena ɛnim na yɛ asomdwie ankasa na ɛbɛba sɛ ɔmo anti yɛ asɛmpa no ankasa no ɛne nyankopɔn bɛto ɔmo akyene ogya atadeɛ ankasa mu saa na awurade ahyehyɛ no ɛne nti yɛbɔ nyankopɔn mpaeɛ sɛ awurade ɔhu yɛ mmɔbɔ na ne nase a yɛtie ntimi ntena se da biara ne hu yɛ mmɔbɔ da biara na pankɔba ne nsɛ mu biara nkɔda ne dwamammɔfoɔ ne nkɔda ne ɔwaresɛfoɔ oniberefoɔ wiase akɔnnɔ bi amfa yɛ biribi ama yɛ mmaratoɔ bi ama yɛ ankasa awurade wɔhu yɛ mmɔbɔ yɛmmɔ mpaeɛ tumi atena ase ɛwɔ nkonimdie mu
Matrase ewa ahobransie mu. Matrase ewa ahobransie mu. Na ya atimi akamfo awurade. Na yatimi ahwe awurade kwai. Yatimi adi no kura. Anyasa bia ahiyaw. Eni dia yamfa wafa gansa. Yasa bia ahiyaw. Dia yamfa wafa gansa. Anyasa bia obasa wusi dai bi. Obasa otade bi. Edu no mani black crime bill so. Ewade na afra yai. Ewade na afra yai gansa. Anyasa le wadan ko tia. Ana oyanko betia gansa. Anyasa le betia. Anya de obi aya. Elo wade be se ye bia gansa. Ne wo si e bo ya bra ya gansa. Anya de obi aya. Anya de obi akwaduro. Anya de obi akwaduro gansa. Ne mo nyamba sa bo bra yi. Na men chana waba. E hweye. Wo ewiase abrabo yi mu. E hweye wo kansam. E hweye wo kansam. Ye suba huye. Dia hweye angansa. Na ewade na aba ne kan ne ba na ho asama kira wo. Wotime nya nsuo kan sie wo mu. Wotime nsuo ewade wu na ngopo. Wotime edi no kura ma ewade. Na woni ewade atina angansa. Woni ewade atina. Na abrabona tini angansa. Abrabona angansa angansa. Asama aba no. Enya kuro bi ni edie. Wudi wo angansa. We are dancing here, Gansa. We are dancing in Radeba. Who did dance at Radio Bangansa? Who did dance at Radio Bangansa? Now, so the power play you. Who do the power play you? Piano. Now, to dancing on Panaka and so. And then you'll be here. And then you'll be here, Gansa. And then you'll be here, Gansa. And then you'll be here, Gansa. Then you'll be here, Gansa. You better to once here. Only a Gansa. Ebenya botre wo Yesu emu. Ebenya botre wo Yesu emu angansa. Diban stronya mena. Diban stronya mena. Diban stronya mena. Diban bunya me kura. Na me na afra ya. Wade na afra na wo na ntia. Tumrika na wade na afra wo. Tumrika na wade na afra wo. Na wade sumaya nia. Umaya tumrika wate. Wade sumaya nia. Umaya family ka tuo. Umaya family ka tuo. Na wade na sumaya. Wade na sumaya gansa. Wade na sumaya. Wade na sumaya gansa. Wade adwuma na yeye. Wade ye se wodi konkoro ni monyam. Wade ye kan bo bebre. Ewe na wo fe oni pangansa. Na wade oni pa atransie. Wade se ni pa nso. Na ni pa ambu ewo mu nim dia gansa mu a ucha ni pa na se ni pa nya de ono wa pangansa. Da was bebre asafa wade. So ni monya bebre asafa wade. Sa Ewade omi ehu abrei. Amerika was here to angansa. Ewade Yesu Kristo. Era was bebre. Somebody monya maja. Ewade yango pon mra ya was here ni kan fu angansa. But the here we are sister de binim no papa no motina. Ewade obuo. Amode asuma ma pangansa. Ewade Yesu Kristo akaye nso so. So Ewade wona wa frɛ ani aba wo nkyɛn. Any men for your someone gansa. But there was my piano. Say, oh, do. I want you do. Say, oh, dear. Say, when you do. About the woman who want any of the breed. About it. Say, if you answer, I could do. And when you buy, and no more Tiangansa. 1 year, no Subangansa. About it. A corner. I say, a bit of a yes to the Mangansa. Yema. Every nipa, but